kane nanka den is obetse se etuo beto na so bebi a kika kono yɛse aboa no nya no nkawa ɔmfie ne senkyerɛ wo Asante Hene Emmanuel Ankama National House of Chiefs President Oje Awo Ojebi any National House of Chiefs Registrar Openyin February Omo pese Omo dane sampa ebutu Asante Mayiko TV suni oboba sempre mo atrase medinsem ebreo said ye da ihunu na ihunu ye kano no sa na tie pepepe ene nso esem wo esem wo na edika no mesere na hwefo no metiefo no subscribe channel no share fa comment no bra na fe like page no mame na yenko yanim na yemfa nsem egu apaso no ya horo no se sika akọ no ni apansa pense ma baba mu ba ya se koku a egu apaso no ye de brew oboba sempremo e wonsem ho ye de aseda be ma obi bia se de asante ya ya diam na ye fe no otumfo se tua bibiu oprimso asante mawura akotoko hene oso de obi bia ase se to ne ma boy nanwa tumia so dotiye fina otida dotiye ni nyina no mo fe ni agro mo ya de amra ni fe ebe ni se so bi ebi ba na ye ofa odanase it wodi as the PSC fa kesi so amu bibia probia sa de kotoko hino tikoko so oduzo bibi atankrenche utana dimu mrikisi ayentimi no opempempempo po ano owo arota won so akrokre wono no okoji aman okutwasuo omintimirim kantanka wosi ade yo apurukusu a wontimi nso no mu wonsuo mu bentrebo a wo be mamu mo pia wo se tunyam kese ehye na obi bia ase sida piesie na no matranko nya se na obi bia ase asante mo akye se yo man mo ya de amra yefe na nan da mo ase ensa na ya das ye wi o na asamo na o kai se emre bi ebeto social media ne enkrofo nsem se President Mahama oko asida aprobo somebody can thank you to e wo sunyai na sabra okodu sunya no ana oko sunya no odi krata akoma Regional House of Chiefs se oba na adefefa amoye ma no bato no ababeda mo ase amba okoi amahene koi namu ene nkrofo bi a wo mu nsua de o chese ene de akoba ne se let me show ade baako your bloggers and your presenters it you upese ohun blogger and presenter ensusu edantemu a ohweni ya behu media ne o school aye kwa ekirekire yen na blogger de onyanya iPhone onyanya Samsung onyanya Infinix bi ani efe a otrase utrika de opebia oso e blogger ena se de obeka bia so ubenya amanfo amoma boawo enti na woye na ye boa na kire boa no a oba blogger no na djuma na se twire de mrada ho na omdi betu social media se amahina ko hie sunyai ema ya samodua Faluk ono nso ababi na ono ne mahina osampa na nanaga frade ye hu no nti ampa se yefra manhina na o se o manhini bi akọ nti nanaga fra anko no a ya sa modua akọ ani de na chese o manhina no asemi be gentre ha ema obo ba fe de he minyaso no ha ne afra mi na ohini no woi na de na ohini ne yahu no obi aka maka nsemu nya botre mehini ni mra wo mehini nim de onimra mehini wasem wo court tumi
eye Ghana nyina tumi enti otumi mu embra ne so enye de opefi se obuade sura de woni mra ena wasua de anim ngoma woni de wonyimi sankofu bi yom wiaduom ya samodua na adom ahira ka kire ne se bo ahobra na ma ma besunwai na mpa ahihye no na amanfo ebo ne samrane okode onso odo de okoje amaye so okoje ma ba ya wakwa wo obi ato wa be ne na ase okoje yefa oku ya be fa ma be ku sakwa mutie ya samodua aye frɛ no onso de okoje aman na ya samodua okoje aman no ehene no okoko ye bacho mutie nie ye de etini ma akonwa bi a de akonwa na ye no eno hudini ene ye de ma eti ahimfu bi afetini bi a se din no ene wo mu nkonwa mfa ebi ni wose ade yo wose ade ontimi nye wono de ado asa kofo na kwala nso se kasa wo de ayi okoji aman meba na Jafra odika no samba Jafra odika ya obeje sampa no sabra wokon no na ya samodua na mugina hene ene wa kire mu ase abusua pani a kire mu ase se mo ye nkoa mo na nanu beje busua wo ma nya sika ntua ena mbesom ye ne nsondu fo chebe twa dane dechem da bi da nsondu fo chebe tumi na ne dechem na danu sunai ena wokoji aman ya samodua akwa bia ne sise kusiesi de wajiji amanfo sika wo sampa e dia kotra Saudi Arabia o se Dubai o se Qatar Asia la ho ba bia o so no ye videos sa kwa no kura no me akwa no me man interpret na bagana ko akasem bi na amanfo adwene ma ho me bo akire o later e de enye ne so na mo na asem na akofa sema ba na mom later me ne ho adwuma akire o se won makwaji tumi se won pese won destroy sampa ama police amom tumi sa asem no se wate ye behwem na ehu ba bi okwaji tumi no police ni kro no ye ne de ene ono nso se okwaji tumi se obekum nipa se nipa hye nipa no no otwane akotra Saudi Arabia no ono nso ye ne de abranti a wosi aseso ne ho enam ohu yose wan kasa abranti na mi bodi no hwose a wodi ti Saudi Arabia ho a na no beni nam sampa na ho kresere obi fra brochire bo the Land Cruiser Highlander wodi oba ya manfo moto ene fa dropping ena Kalim citizen na ejimifo bi di wachi nkurasifo bi di wachi ena ane nam sampa kronu ya wodi ya sa modua dia na ya sa modua no dia no uye melini uye yi wakanse Niger ufri Niger uye na ntwehwefo Fulani eyewo wo sidi adanse wanim dua di adanse wo trinyi di adanse ne so do fo chebetuma dan denchem no ti social media ke kansem okoji aman ya sa modua okoji ho aman ya sa modua o ya sa modua no wo pe bi dinafa na ne ho be kire no otimifu a wo pe hina dia wanya wo se kuro aboata we ya okoji aman no na koji ya ka de na Jafra ya ne kwa hu na Jafra sin na koji yenti bibi e ba o de abotra he na no nkwase asema mudi yi uti Saudi Arabia wo dwane ko unma krantie wo sisa krantie sin wo sin apro e na akika nkwase asem na ya asa modua ona ye mahene etisunya wo baabi ya asa modua frantoma ase ye deda no mpa so wetu di hene man ye na no mo kana ai mama ba e wo sunyai o man hina ba o ti ade yo ya asa modua okoji aman ya asa modua okoji ho ama mo nkwase asem no ene won san konyine man no mra na ke kansem bebre na ase mudi huru na Jafra nkrofo na mudi huru mo ho ene mu huru biem na wo se mu pe nimdifo nyansafo ma ne boa mo e kire mo kwan befa so
na wo hena ne nkwala na di agro we yo hene wo hena wo ne youth enye youth kura we kids nkwala te say 7 years 8 years 9 years ye de ba se gugu gu asere ne ensa begira social media akonfo wo he wa bodam nam so kuro kwa wa obi wachiri ufie kwa wa obi su de to aso edro pa hwehwe animu sei some se tutu enkamo na da fe na mu dwane akoyi montra ho na de munim de ba de free so ba se bunim a kama peda de kyahye se mo Ghana mampani eni mpanimfu aka bi ewom security services no anya bibia ntia de sa kwa job no de ekuro da ne na besi sabre nwu da no mamolenge no awo dira montini ka se kane nanka din so obetse se etu beto na so bebi a kika kono yase aboa ne nya ono nkawa omfie ne senkyerɛw bebi a aduru no nananom abusia dom ne sampa man nyina asigyinae se yentena ho emma obi mfa ne sika emagye yajapade ne nananom edigya ayen enti ebebo ho ban nananom se yema Ghana mampanyin His Excellency John Dramani Mahama gonja ni dihye papa ye de yenom se woyeja aso a wode betie asante hene eno ana ade betie do ma hene eno ana ade betie okuje amaya osamodia eno ana ade betie sampaman yesraw bebi a aduru no asante hene Emmanuel Ankama National House of Chiefs President oje awo jebi any National House of Chiefs Registrar opanyin February omo pese omo dane sampa ebutu omo pese oyene ebo sampa Ghana mampanyin yesraw se obi bia eda wakoma so a masampa fo nso ena wakoma so nyasa otena se na saa hyiamu ya o ma hihye yekoye niema bia ensem fata edi ho ye be presampa ebema nie yempe no ebeba etu beto ebehwere yenkwa nanso ye mobi asigyinaye se ye betra mo obi disika agi ya konya de ene enka ye de yenkwa ebetwa so ebiem ye Vice President Professor Her Excellency Nana Jane Opoku Agyeman mame odi enim so your batai no futabraba o chamane so obi aso sampafo ya mane hono nie ya disre nie ya de fa so ma ento ya mampanyin na ento nananom ni abusia dom se ne buboba sampi nananom se asem kese besia franka ensi so enti nananom etu omanom tuo se moye din nhwe ha ma bibisa ekoso ma yefa kwati kwan so kotwere ankama din ewo National Register of Chiefs mo sampa mahina ene nananom se menka nkyerɛw sampa ebebo na ebo nso a ebo muti so ema ne mema nkura mrewa nkura totofi wa mo amutua nofo ano se obi moja esofo mo a esogo muti so ebiem Chieftaincy Minister Honorable Ahmed Ibrahim Papa panyemfo se ye de jawo a ne de aso awo ode ye nim se obedi nokre onfere obi anim onsoro obi anim ne Ankama Emmanuel ene asante hire ne National House President oje awo di sampamai famono no na motena se eye nhwe ha yempese ne esi wo bokono ebibesi sampa na mmom mansore na motena se yenhwe ama bibisa akoso a ene na mo kan hu no se ne ebesi sampa no ebeche ne esi boko ne esi nkuro a ewo Ghana nyina si ebua se no ma na Jafra ebefa nyinam boko sampa sem besi ne abrante enka ahwenkyere no ye tuoma mo se enamo so ena sampa nkuro ne hye mo na mkofa nkrofo be di se adwuma no na mo ntwen mo na mo tutu mpanko
Safi de tumi na be na Jafra ho. Afen no be kire mo kafia. Afen no be kire mo se onim nyansa onimra. Hwe me se se na Jafra anya bibi kura mfa mo ho a na ye be ni ho yawo. Na Jafra wada roma me na waba okufo wakọ ajoman ene kire so wo nana ene ko yansa ene wabeto aso wunimu man na dormanti waye ko ba sese de enye ko biemu efi se ba bia do no enkofo no pon mu bo no wa hwe o mo ni nka kurom ho okraman a nani adene no ututu ne se a oni ahodin biem ti kraman a nani adene no yedina de ne tutu ne se na de mo azafe de wanyam tumi no anamo pe no Ashanti region no National House of Chiefs Okumase no tumi no mo anya Nana Jafra Nsaka ye hwe picture yi Nana da TV so no Nana na echi wiase nyina no otumfo tenase a otiri bonkum so who dare you adena do ma hene entimi amaye ni bie abusafo mo shade bi 22nd November 2024 and the National House of Chiefs kwato aba se efie miensa bia abanom sesa ni ato na ofoforo aba wo ye nwuma yi a na wa wasa atra so wa anya adwuma yi a na akoda ofoforo aba ye de aba hye so no se de munim no ya ka chem dada se oje ahoho ya je bi otoso mienu onyama na aduanan mienu ana aduanan mienu baako ena domahene esunya ne de on ejina senko oba beto yento abama no se president National House of Chiefs suba we yede to abama o wanya eye abosumi du pepepepepe a o muto aba no pacho mo hu se domahene si National House of Chiefs game eto ja wo mibusa se obika committee bi ho ana akuo bi na se National House of Chiefs mo hihye ne se president ya oda Bono House of Chiefs ano abosumi duni National House of Chiefs ehie mo hie bia no ma bi da mo nka bibia nkire no mo nya hwe nkire no mo ye di abuja ma de bi kire ye to aba ni wie na wa anya aba no bosumi duni National House of Chiefs wo mu ahoda ena eni boni a odi si na Jafra so nti nanim gu ase ba maako ne beba saa wo ye Regional House of Chiefs president e wo bono bosumi ndu ontimi ma National House of Chiefs da ontimi ma because Kumasi ya dey wanted de to so biem na Jafra ya gazette no etimu nsemu a mosisa ye edi ko ba bia ye ka ya samodua oso wo law school cross o ja akro na wo ko law school na nim nyansa be to akọ law school akusua de ye abebo oman ye se patapa ne de law eti domahene etibi ma National House of Chiefs ontimi nso ma no ontimi ma otumfo onu abawu eya sante hima na yebehunu sakoa bi oni na mu se ese wo babechia no mse ufire hene o se me ye domahene kasamafo no se we de ka kanfiro ko no fie ko domahene wahina onu wasra obi asase ti so ka kire se ohina woni asase asante hene okay ni asase o manhia ti so o bepe dia kanfiro ko born na situ o na ekono na eme yase sa picture no manya ti ya mrewura mbedu na se okọ ka de mamu nti na adwa bedu de adwa bedu de adu gase na no oje bawo
waje ba ku mienu se medi ka ka kire se Nana Samba Jafra asem no gita so se kwan bia so Nana Jafra be lose Nana Jafra win enti ne judge na oye ne lawyer na oye no o so sa call school no for law school no so okọ ne so beko no akoni a de to so biem ya to abani enfie bosumi du kwafe National House of Chiefs ontimi si order as a president for Regional House of Chiefs ontimi mada we anfu bi di nachi nye suma hin ne bedu achi nye sa kuro say global queen me le fi kwidin nyom ne bedu achi na wo hin be ne bedu achi obi a Regional House grada be ti kro nye bi da wo ne ho hihye no to fo wo mu say yes me see na ndo ma hin ne ho hihye no ayese kusi a wo hye bom ne ebo ni ja no fihye ni fa ni so South TV ho hwei asante uhuni o se desi kwere hwei uhuni se desi kwere no asante your mind tuwa mu asante a o ha ho Ghana betu asante na egusoko ede nko na jigen sase nti bia bia woni abere se e ho nyina ye odia no na ohini we sori a na ohini we ama se no e ho nyina yakon age kenano kumasi menhia ehyasie da be dwa de brada ukuada ya wada uhuni akwa we de Igbo king ni de kire ne beba ne so we de na do man na ye ne no ne samodua ene yebuso so no mu wai mutimi mawo nano eye bi bai me de bramu ya samodua ka so beba na me se kwa ma okra leader of legation na visa onu na bedu ebe leader ndo maba aboata se wusuru asante wantiri ama oto na akeka na nakwa ohene ba akubi e ka kire me se mo mutimu kumase hene kwasia no na mo gidi nkwasi asem okumase wo ye di nkwasi asem wa fa de na yenya sasen ne bra adado so ba bia ka bo say yes ewiase e nan na mo a mo trete me sampa no me kasa ka biem se me mutimi nya me hwe sampa meba aba mutimi nya me hwe enti mo a mo trete me no se mi si sampa mbokumi muhia me mi wokumase mo mekumi nkwasi asem a mo de ti wo no mo mekumi mo mra kumase mekumi se sampa ye odi afa kumase ye me di amafa nti ya che mo anu besi sunwai ana doma nkwasi asem a mo de ti wo no da bia mo dwene bone mo susu bone mo nwene papa nka papa Nana Samba Jafra ene David ye ne so no Nana ne ti wo no Nana na eba no wo wi a wonu nsa boy 20,000 Ghana cedis 200 million hey Nana sika utia ma odi bonsa ibinu mpadi atua mu ka wo o ngwa ko tunya no nkwaje bosia ka de ma wo ma ko de tika so bi ibinu ma me kra I wanted hey ayasemu hey woni sika akwatwe manso afei hanu ze yasa modua ne kwa mokra ene mpanimfo bi aka ho no a mo pen sampa sei no mo be sei na sampa te ho mo pe se sampa sei mo be sei na sampa te ho sampa na Jafra dia abai dia mano otumfo dia mano who say mine no dey who dare you ye bom pai se kro be develop no mo da mo to ne nkwase nkrofo fie na mo hye no ma na mo sei no se me ye ohene na anya hene ani asante bu be se opa hene di no anya ani aseme sabrani ka de nkana na eba na ka di nanim yewura na eba no you say yewura na eba no you say nka ojeje ho na nka o kasika ewom kaw na ye trust ye kum dwa na nka no ngoma no ye twa ko ne dua ase ne nan na ka yi di amamo na nka mo akọ ho atoto awe asema be no awe amo anu awe we no anya mfa mu di akire dikuta eja akofa dom se mo nse sampa jimi ni adwene boni ekuta mu nti nyansa wo ma ko be basa na himfu bi di mo achi mo mre kumase na no mo hwede esi mo firi baabi ene be boaye America Britain so huni amemo himfu ehini na ama gido ma hini nko na ama o timi so ma da bon wura bai na me ka kwan wo hwa da no hwe gonja da gomba
ɛso de kasana nkana wem ahemfo no nyinaa Ghana ohene bɛɛ na ama absent dɔma ahene because of ne kasa fufu a ɔkasa edi tia sikadwa ne kasa fi a ɔkasa di tia sante hene ti ene ɔno a wɔtua no to kwai ɔbɛtagu ne yam abusua fansia Nana Jafra sampa ne dia Nana Jafra no obusu apani die Nana yebo asiama muntie me se mo atime anya bibi wo sampa mi wu amesama akura were beho se mo atime anya bibi wo sampa amanfo beti mo ya me se videos ni audios ekuta me no se me dibi send na mo boti a ka mo ma hase se dia amanfo si ya damo na se dia kɔ dia amanfo hwɛ dia mo bɛyɛ Nana Jafra abusu apani ebu ma masiribo Nana yebu asia matufo hene achiame hene Nana no atrankonya Sampa Traditional Council biada so number 1 number 2 Kokoa Kabiri Jamra ena ofa ahemfie kwan no a kru na ho no ɔne na ho no Nana no mu nyina mo nka mom na momwa na Sampa Jafra chidom na mo bi o se mutuo ma Sampa dwo bia no mo hase ntu mo fu ani nto abai bia so onya na dwo obeboa God yesi na otu atwam ka o se sabre ye hu se bibi koso a kire Sampa ti obi a yehye fi yehye ne foto edwa ho yehye no obi a hye ne ka yehye kire edwa pade kwa obi a nya hwe ntia obi a sa ze Ghana mra ne omo adi wo mu ne wo mani wo mu ene omo ani wo mu ne be chichi yawe ene edi enso ye makwa so mmachi anwi ndipani fo mu hweye mami fa osi aboba simprim ni subscribe channel share fa comment ra like page no race me de fo be bro ene ye wo mu antimi ama manhia himfie no ene wase ne kan yaka wo mu e ba ye pam wo mu no ene so de bro pia Royal Hotel a ultra-modern hotel bia or Achumako Dua or Santimantem mu ben Ebuakwa. Hotel ye feye se ura dan bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so. Or VIP rooms or executive rooms and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Ekira kwai wo Achumako Dua Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Yeah.